say a campaign. Bread, 4 days in the room. Many crop yellow crop, and in a mudra. She must say, Nipa that's an idiot, so until saying, I mean, it's Nipa that's an idiot. I'm watching me, and I'm so many. They say, meet me in Kobe Fee, and can say me Conny Fee, and then meet me in Conny Fee. Also, baby, if you also to me, Mammy Fee. At the end of such a 8 years, ever better. Obiane na mebe. 3.1 billion na makoto credit. Na masari ya bra obobum kwase ana abo ana brother fu. Say na be. Obi afa sika no. Na makoto phone, makoto credit. Say mama baba. Ajin bi wo me musa me na menye toleta things nkyere. Na ye bo ahwa wo ya o metimi afa no no. Na matimi afa obi susu amenim na obi aya me sika. Ne sika no aye basa ono nko afa no. Na my phone. Hello, sister. You will say, me no my yawa and a hand on. Our any baba who phone it. It's a mamma from your program. Not now your program, no more warm within a year. Juma. Omo yen so Abino. If you be a obedi kwa, you cannot say man come. Never go see. Na home will be there. On far back on the Nka wunya se waware na munyina mote ya na se otukwa na abafam akwa ka wunya na se waware abo ame se me wo mama enu okay that's why wo mama enu wo mama enu na se nipa nka no kora nkyere wa so ntimi no no onu ni awosini dem na adwuma bi mu ana sa ya aware mu ana de ye se no kora amamu a ntimi no nipa koro odu obi sika na wudi a don't remember. Anything any so boonia. Anything was only near at a year. Anything that was your mamma, 10 cities here. What the upper faces, never 4 money. But you never yet my chimney branco. Into one year, the second also for Nigeria needing a home. No, back up for Ghana for us over from so. Maybe they table of I don't want table of measurement table of papa. I make a camera of like a second saying, I'm media mamma. I try to book where I come a pro for I say. Enti so no one fan and crop for me this will be money. Say you for one the dick out in Nigeria for Abakuruma. One say yes, young crop for Abino. One can to me Nigeria. One Enti say to me no musu to me baha. Media can you one name, mammy? Yawakwaba, aha, a strong media. Yamame, Dina, Ajua, Boahema, and I know ever to treat in common. Mama, Pasha Makwaba. Yeah, now I'm afraid they said they whistle you see to media. Just say, Wolfie program is also come baby and a strong media in the net. What says you who Saturday am I? Mamma Yamias and son, and Becassa, Piao. and I'm not paying. Yami, why are dear? I won't know the great. I'm a person. But you have done with Simania. The Masamba Copa was sick. And I'm not paying with Tiasi. Would you dear for Sunny? Near Bushia. Madame Young Copa Sipa. That's easy. Madame producers are sick. Madame from me free mobile. As was the whole year when you be anyhow. And yet, we won't see any CC. Oh, Sir, never say, why you need the same. Strong media. Strong media. One strong. Kaish. Oh, Baba, big ya, no, I shall carry a effect. If you are many away, and then I boy. Any Adam for but you any penny, I was a wow. It's me. Now, Michelle. Now, we didn't know who come. Aha. Me father and can't do a boy. Now, some of them may be saying, oh, okay. I mean, we are swimming for food in every. The passport to me be I drop my drop. Oh, okay. And I'm dear your medical home, California love. California.com. California Goose. California Estate. Calibi. I have one, and then yes, who pursue the Luma and out in the campaign. And then your mamma and me who dear shall that come to England, Mamma. Ye Remono and I yes, shall see no.
Matisse na woyɛ funeral announcer sɛ kane obi bɛbɔ nsa wɔ ayi ase na womomwagye ai yɛbra ya wogyina ha na abusua panyin wɔ hɔ a wonya so no wontie me na womom announce ne nsa abɔdeɛ fɛfɛɛfɛ true that no ɛna wode bɛwura movie industry mu saa sɛ wi ɛyɛ nokorɛ saa mmerɛ koraa no deɛ na menyɛ no kɛse na mene mmerɛka films okay ɔsɛ me producer wɔfa m'adwuma no na mene m'adwuma kuo baako wɔ South Central nti yɛkɔ ayi a na meyɛ announcement nti ɛno amu no ɛhu sɛ biribi wɔ me mu ɛnɛ obi frɛ me a mekyagye no na makɔ na so na meyɛ so ɔyɛ dɛ okay so ɔhu sɛ nyame ama me kɛtrɛmadɛ ɛne nsɛm dɛm nti wote hɔ koraa na wusu a woba bepɔ anim kakra me ma mfa awerɛhɔ no nka deɛ wɔ no wɔwo no ɔkɔ no nti obi frɛ me ayi ase a metumi yɛ mpo so ɔdi ne birthday na so wɔyɛ ne party bi na wɔware so a ɛno so wofrɛ me a metumi yɛ na obi a woyɛ menka ne sɛ MC ɛyɛ dɛn na wobɛwura sinimu a wahete akyɛ sɛ ɛnɛ baabi a bɛfa bi abɛfo tentafide no so deɛ wonya Google Mama Kali kyɛ sɛ ɛno ane sɛ o videos ɛyi ba sɛ ya ɛkwam na fa so a wode bɛwura industry no mu ɔsɛ nyame bɔɔ yɛn no na obiara nyina hɔ wɔhyehyɛ obiara talent no na obiara nyina hɔ ɔbɔɔ a na ɔde nipa bi aka ho ebi wa wohu na wonyi ne kakra no nti ɛno amu na mde bɛyɛ esini no ɔsɛ woyɛ mehu MC bi aso a ne kɛtere ma abutu nti me kɛtɛtɛ na no tɛtɛtɛ wondi me fɛ no ɛnyɛ MC nti nyame ma woyɛ bibi a wotwa sini a sini fo kora so mente ho de ne kɛtere ma abutu isɛ bi a na baako bi nyame asiesie ya ma yɛ kɛtere ma yɛ betimi de aka asɛm atwe akra ya ne sini adwuma yɛ akra atwe ho ugina baabi kora wanu obi timi kasa Mama Kali ukasa na mo bɛgye di sɛ obi si me ka you damn shit baby no ɔno wo ni fie na ne bufu na ne market na bɛti damn shit baby no asere ala enti me nso masɛm no ɛma obi fie anigye ba hɔ wow enti saa na nyame ɔde talent bi wɔ wura yɛ mu enti akyire ne ehu sɛ ɛba because school no ano ho sɛ ɛba wow eti ɛkɔmɛ na ofa so a wode bɛwura industry no mu ɔm sɛ yɛse ansa na ɛnam dua so ɛna ahoma ehu soro ɛkɔmɛ na ofa so a wobɛyi sinikani dua no ɛnam dua so na ahoma ehu no soro timi fa soro dua no ni sɛ nyame kyɛ miracle farms ɔne ne yere mama yare papa sofo that's right miracle ɔno ware me sister okay enti me fa sɛ ne me so me yɛ ne yere anakwase to ɔno na fa me dwuma no wanye me kaprɛ wow ɛna ɔho sɛ bibi wɔ mu ada no so me kɔɔ na yɛ ma yɛ script no na mitimi yɛ omunya sɛ yɛ ɔsɛ ho ɔso yɛ ayɛ so nso pa obi otimi yɛ ade ɔsɛ hwɛ ɔmo de me yira yɛ ɔmo de me yɛ nyina yɛ efiri hɔ ɛna me yɛ sini a bɛsɛ ti na sɛ ne ma me firi mu so me kɔ yɛ announcement ne ma hu sɛ yes no me nda ne kwasi ada na ni gye na busua ni gye obi a ni gye ɛnam so ma obi sa afrɛ ma adwuma wɔ ɔmo asɔre so me charge woyɛ ne yie wɔ ha wanyi sika na baabi awura ha na akɔgye sika so me charge nti ɔno na nyame nam ne so ɛma me yɛ sini adwuma nti bidu baabi a me hu ne din sɛ nyame wɔ nhyira wɔ ne ma mama obewura industry ni mu no sini bɛ pa na ɛma uchi din a ɛne wiase nyinaa ɛho yi sini no deɛ me di camera academy yɛ no ɛyɛ big dreams okay na yɛre mesese du ka ho na agya ko ka ho ɛna ntiantiafoɔ ne nkrafoɔ ne bi yɛ ɔhema metwa one simple ɛyɛ kama ɛno akyi wɔde metwa asa na me sugar mommy me ne Ike so na me yɛ sugar mommy ntimi wɔ sika ɛne dan na me mante na me pɛ na me pɛmpɛnfoɔ ɛno so de me kɔ wɔ sa de bi yɛ du so duabɔ na me fu hu ne ɛno so de me kɔ pa me ne agya ko ni akɔbeto ɛna kyerɛ so me bɛyɛ ɔba time modua maso MT Ventures nti ɛno anu na sa pagya me a ɛna nyame de masi ya ɛsɛ waye wuye o nyame de waye wuye o ehia we mu na also be ye wuye o so wonya wɔtwe akoma nko a wow na do ho bata Yesu nko a dia wɔfa ho amata no ya wontimi nyina wo wow aho kyerɛ mu wontimi nyina da mama mate sɛ 7 years ago one
unuanom sinitwafo yi bi ekoye campaign ma MPP ema omutwi wudi asem no eyatesem ana say because ye te say ehaw pa eye wo ya ama enu ti kura no question aboma memfa eno enweji ha ne yi amama me ansa say 7 years ukun ho enim say edini bi e Matilda Asare ene eje komu ye papa mo ne sinitwafo ni bi ma ukun ho pa because de ukun ho bibie mu no ikobi ase no omutwi wudi asem yi eyatesem hunu ana say esi sa na say na usi fa no wan no press e koye campaign ready e bre 4 days ni ene na mwem menya krobo yellow krobo ene ni na madira se shimu ase e koye ni pada sanedi so nti senyame nti ni pada sanedi oyo obetwa nti omutwi mi di nti ama mzo meja MP enti na ye no kasai wafi ko ni mu a onka mu because of say omutwi wudi ye film krache sa na e wada roba sesi a ye kasa sesi e me de minim so ye Kristo ni mapa CS minim so waja CS dia ja ma ko di wo hu na so da so CS ni mapa pa but your only Matilda Asare abom ana say oda so wo bibi tia because of say oka omu a omutwi wudi ye no ye te ye no say enti sa na wa correct ye aha ti na ye ne wudi komo yi one na bom ana montamo ye ana still on fa ne phone so nche no na ono woni me yaka ti abrabo na duru no obi nsori nko obi fie se mebe ma wache enka ne no miswa no ne duru bronya bra ukọ efie to aso ne nkora ya koka bronya ne ya ma ai sa biscuit ne evene say crackers sani bi ne dia to yeko edin no ente sabio me kura me ni adaje ene wo wa fra me ne bia me wo ya na ebo aso ene obi ukohia adwuma asam ni akodi nkomo enti me ni adaje a meko obi fie se me kwa akwani na di agoro ena me kwa akwani na ena afi kura aso be kwa adwuma no beba no wa bre obekwa ha awia na bo wa Africa ha no enye nka ne titidie ni bio we stronger wia ena ebo enti obenanti so obetwa sini abenanti so obekọ beba no wa bre ene se mitimi nko obi fie enka ne se me ko ne fie ne mitimi nko ne fie onso ba me fie onso ntimi ma me fie ade ne sa ache ebekọ 8 years eba beto aba obi ane nam ne ba yes obi anam ne ba bi sini no ma obre unya bre na phone so ene phone hello mat ba wo ho ye ebi set me koso ana say still 3.1 billion na makoto credit na masari ya bra obobu mu kwase ana abo ana brother fu say na be obi afa sika no na makoto phone makoto credit say mama baba ajimbi wo me musame na menye toleta things nkyere wow I for ye mo kwa ba alati awe wo metimi afre no na ye bo ahwa wo ya wo metimi afre no na matimi afre obi susu amenemu na obi aya ma sika ne sika no aye basa ono nko afa no na mafa phone hello sister nyame kra ebe ye ne bibi ye mo kwa ba fe na wabo ewremo ha aha eye strong media ye de Mama California love ana california.com ena etwetwe enkomo no maye home so na yentwa ye ho emra ye ba ye betwa ye komo twetwe no eso ye beda wase se wagibre atwen ye na ya home so aba ye da so ye ne Mama Kali ena etwetwe enkomo no na ye kono na oka asembi ami monwura ho no na yentoa so ati ase aha mama yakọ asaba pese me boho no na epai aha ochia na apai mama sese im se enche be na wotwe muni na yate se Matilda ne maame ewu ewom se ebia na onka nkire o obese wayi a obekọ se yi ni obi de enhia de a ebia na obi adi ka asime yi oho and I say programs bebre wo manim me no ka say free chine komini alaje e free yiko me ye Vivian Juma me ye say enti say bibi ni bibi anhia de a me ni problem
Any baby she had ya. Maybe any papa the end behind ya. Na say honestly dey need nkan yen mama. And you will have answer. E wo nyame nsem. Mama say e wo nyame nsem. Mama ye bo ewura aware mu kakra. Say ya titi say o ware na edru baabi no ujai okun. Wa na ujai no. Na yahwefo ni bi ani edi komo before say ye ba be invite we ye hwe ye comment section one ya dey nya Mama Kali wo so na ensem bisa no mama ohu dem pa che no etu ala roma obi say ni role model pa no na o te say we ja be ma ne sa no na e ha no it be can say oh one day on kan akoma entu na yem na ye pusu a wa wo be ma ye enchiremu mama e ba ne sen e na sa wa reja ye e ba ye wada roma Enchiremu bi ani ho de obusa o say me no ma ja wale ne ha no no awale nye ni baba akufo ne ja wale okay depend etinase ye hu se nkolia because obi ha awale kura ma ni tibi kum oba okay obi also awale ma obi tinu boda okay ayenti ase aba ani ne ja ti ba kura busa wa ohwe me na we hu se yenye ye hu nti ase na awale ya bi yes we mani two kwan o two kwan one tenenka e na emu sense bebrebe na tenenka na o tenenka oh okay na tenenka okay bibia wo ne bre na awale ja ye bre na tenenka enti enye hu hu okay mama ye da so wo aware mu ye on se ene no ebo be don ko de kwa radio station bi a ubedie ni tv stations bebre na no aware ho nsem omu siesa aware antena mama efe sister ko se da bi bebrebe mama o ti se obi e de na ware akotena ba bi sei na ya na adwen be na eba oti mama oh adwene bia ntimi ma mitire mu bia ye bone okay nipa na nyame boye no bia nkone na dwene entafo mienu a ye wo wo mo omo beto ho a bia nkone na dwene odi be na ntibiasa enti sama me fe mu ye program na antina mo ye program na omo bo mu di na aye adwuma omo ye no so obo bi no ebi we bi a obi di kwa ye kana sema ne kama kama enti eboa ebi bi we oboa ma da bi wa na aboa mema ama ne sa so ankenye okay enti omo ye aminim se adwuma na omo ye enti omo ase mama oti omo ase nyame enchirao ye kwasi go nika bi say distance marriage say be ma ewo akwantuom na oba enso so ewo ba bi foforo no saa wade no maame obepino so say obi a o hwe wo ne no enyi ntum na enko bi because ya tin wo onkasa bi mu pen say saa ware no wo wi say nka se beta fa che uwu akwa ba enka omfo aso bi ene obi hwe no ye fan pa na ebi a be ma bi ne hihya wade na ebe wa ko wie saa asembe na obeka kire say nipa no ana obetu ni fo say onkorem woni mo se ade chi bia ene mo sesa okay da bia mpanin fo se se asem foforo a mawi ase a enye anti asem foforo bi okay omo ware ni nyina obi si aware kwa so ware a mi ntimi nhye ndendenden se be ma na ebe ware wako ntimi mpanin o ti ase okay obi ahia ne do iba ko di ti ko wura mu wie no hu se de be si anhye no no se mni di pakora ye kama ti se me wo mema mienu so omo ye made a enka me mpre ne sa omo no de omo ye mema de enko ene made enko le se nka bi a me mama ye made a ene nka me ye ne dendenden at omo no ye mema minti mi shi obi dendenden samra me no kasa fe no obi ni obi hye na wale ene pakora ti abrochire ebi oba no abrochire ebi abema no abrochire minti mi hye mra ma me so ti ase ono adi na ba ko si na ho wo wie dia o mfa ba ko no sanka nka wunya se waware na munyina mote ha na se otu kwa no abafam akọ ka wunya obu onso amefa na yira nko so ye chire kama o ti ase aha to obi timbe fa obi kokora na awale ne so egu ntini nyina ye yame ase mama obetimi do nsa esu bo se aware boa oh na sa aware boa me sama wo mama enu okay that's why woman me wo mama mienu na say obi hwe ye ne na say onti da Mama Kali ewo ema mema mienu wo mama kama wow ti aware na anya me bone
Okay. Bia ashase anya den awieye. Okay. Awieye na nyama sesa. Nti aware anya mbone. So so beginning no hwe no ye kama ekosi ba bi nti. Aware anye ye mame bone. Mama, yada so wo sinimu na oye sinikani. Ye na sebeta fashion kan na mu bijale na so ana ye sini ye tete se ebi mu odo ne omuntem ene ade producers for ni bi ene marketers for no ubetimi ama yehunu ekwanya sini fa so ekọ fo mo Ghana ase ene de yentia wo ye sini twani de mi ye sure say kan na ujia na so a wagina so be si sabre de esisi ye anase ekọ so ema adwuma no eba afom because so this is here compared to first na kanena ekoso pa but a drew baby no from 2015 dey banana mama betimi amie hunu enema ema sini no ekọ from Ghana hakata Wodi ka kasa no wo say na nipa ni bi ni do nyame aya so no no yo okay na yeso su ye ko bia ni yesu ya wo na se nipa nka no kora nkyere wa so ntimi no no onu ni awo sini dem na adwuma bi mu ana sa ya aware mu ana de ye se no kora mamu a ntimi no nipa koro odu obi sika na wudi a odo ntimi ma ene edi sika ma se o twese ni fa twe nipa koro ka ma fa ma no a odo ntimi ma sika na nyame ye no eya ade nyina nyame nyim se sika ye nti wo ye adwuma a wo se ma osika to obi fa odo ntimi no ntra ho sika ana afi so sa ka bibi se eye den na adwuma ne ye se mpa me nye producer okay me artist okay the producers and the actors no omo no mo ye ade no ho adwuma omo na no mo ho se wo se debi ade yi ebesesa wo se midi ka kasa na be kasa ade achi ane ma timi sesa na wo so mo ho se bi ebetimi asesa na akọ digital anya sa nti wo mo so sesa ne ma no mo am se mo wure fi wo nti wo mo ho ntem se bedu no ebi pian montom ani cassette mi CD ne ntimi nya ho adwuma bi eno ti na ma adwuma no sa bibia akoye internet eno ti na ma mama onyini se eye momo stars ni bi e na mo ka ho bi na ma adwuma ne ba afom ebi mi ntimi hu ntimi so wo kire mi because on say me nkan kwachi kra no somewhere 2015 na ye twa movie bi wo se passe mem na Isaac Amakomba so obedru anwumere be 8:50 ebi anu 2 pan ade ba bechi amanya twalisin hotel high crew no de no kokodae no o se wanya air condition room a ontwe sene no obesa nso so akoback na the next day no wa amantem a obia entimi enforce no star na yetua ne kano enti onyini se eye stars ni bi suban bi na ema adwuma no eba form kakra fi se yetua uka na within shortest possible time a ono ba beda the next day watwa we see one day now kono open air condition room mama onyini se stars ni bi suban bi nso ka ho bi na air condition no any fan sani mienu nyina wo dem a wotimi twa adwuma wahu ene se dem ho so nya wo no awokoda me na menim edan ni ebi ana ono awokoda ho na ho nye na bibia ye kama enti sani mo ma na air condition no so a so obetwa adwuma no so mo ma ne bi no ntwa yi mama say me so producer no on factor ho like air condition room ni bo den chen fan de na eye sen ko a ebi asa fan ye 1 million no so bi ya ba 1.5 mama na dey tin na obi a we yes ni twani a wa charge na within shortest possible time a onu mu ba beda chin a ye ma air condition room o se mo so do ebi ana mo so mo ho won enti ba bi so no ko ya nke be ma na air condition na dem me de me no me ni amete won de me ni problem o ma me hotel no na mu ye kakra na fa wo mu a me de me meda ya adwuma okay ebi ana da na owura mu no ebi ana mu nye mama enti mo ma na air condition no na no nya ni problem a ye so say air condition no o ba kasa wakakasa enti mo ma no ade nso oba ya adwuma no o ma ne ba bi pa da nso asaye mama na wonyini se suman we nyina ka na ma sika nyuma ba afọ oh there because o ba beda ade no so I can't get ho ana there be o say sa no next time no producer no on budget for say next time no the man dem na wo frɛ ne bi ma no wajai enti se nyina ka ho na ba for me oh there be no
ono air condition room so ye digita enye digita ti o adwuma na ye no obi anko no kure me ye bi obi wona ni bebre cheme se bi via wona ni mo cheme ana me boa na ma wona ni mo cheme me do baby e ma me air condition dem me do baby e ma me fan akobi de me ko ahafu bidie baby o de me ko dae no me so me se bi o ha me nkasa me bi kufu a ti maka akora ntimi mpata enti mama me bu amfu okope baby ti se school da bi ni nyina ibu me dae me wi adwuma mama te ayi kora anto so ana mfuro ka ofa na mse wo me nya wadwuma da ono ko ne na wi asesa bodam ni efi so obu me kwase ya me nya me na aboa me nya baby agina I was so mommy baby papa da short myself ana maka cha osa me kwa na fan wo mu a enye da bia na air condition wo mu a efe ebi wa fan wo mu me bo se obi fie ne mu ofa meda me ya adwuma obi anko ne life odi na mu yase short dem me che no enti so no pa air condition a me nkoka senye se mu de pa emu de dankasa me dem air condition ni wo so ko do baby na air condition wo a me da feel eya adwuma enti wo pa na baby odo no de manual se 550 Ghana bi na so ade manual se nya hwe yet yes oh jegeta no na piamo ko ni CD no etwam na o se company phone so yes smart but oko Nigeria still na no stars no da so dey adwuma omo ya adwuma sa so Nigeria no oko fa fine omo ho no baby esi na wo mo anani Nigeria no wo mo ko omo ani mo bra wo mo susu se me nko ho enko twa esi ba me nim Nigeria omo no susu na so de omo ba ha kra de omo ko tu esi what you say so what kind of sadia Nigeria no and they make us see treaty omo ye che sa na hu no yes me obi be fa me ko ba bia unu so o nya me high ai obi frɛ me ba bia be ko ye adwuma o ye me kama ba no nche se so obi di me da fa mu a me da fine ni da mo de na se na me na fa no ho nko a na ye adwuma nko a de a meda obi ko fa Nigeria for no wo mo ne ma ko ye o papa omo ni ma ana omo kura me se omo je dollars ana me boa omo je dollars o za o baba en fa omo yi metoto ye kura ye da so e wo ma bi o ha omo wa ani mo ye wo sinimu ya rura Nigeria yo e what say na me ye say be 3 days ni Mr. Ibu ye tete no social media no so waka nche na bi so what ya enura ena me baby di kire me panasem nti mentimi ahwe oh for the currency. But we are saying about the anything any so boonia. Anything that was only only at a year. Anything that was your mama 10 cities here. What the upper for 6, never for 4 money. Oh, the do will be any assassin. The bullet will be. I mean, for the currency. Not a penasem. Only a bad boy. He's a love with the woman here, Juma. Sure banker. Nti no ne girl ne Matilda. Ena ne papa ya ko so won pere. Na me say ebu ni na wosika o twa loto. Me panasem. Me fa the crazy. Man say so ye bo Nigeria horo ne Ghana ye industry mu kakra. Ya kasa ya de kojo kansa le wen. E de Nigeria for ekukudam enan apa Ghana ha. Omu eyisini a ye frɛ no a country called Ghana. Oman dia ye frɛ no Ghana. Ho nsensem bebrebe Asare ma even simitwafo na bi krampo kaseti ya sɛ adanti na Ghana fo wa ha. Na oye bibi a ɛfa Ghana ha. Na umomu no ode Nigeria fo sɛ ne reason nyina ne sɛ ɔno no pɛ sɛ sini no ɛkɔ Netflix. Enti no ode Nigeria fo na ba sɛ be ya umbeke kagofo ne we say that sine no akọ nationwide e ba no menim so what be sa Okay we dey maintain sir e ba dey gini dozo e bon ba ese nya me dey ko so ade mesi ye ti ye ni me nyina na me ya na madwo na emom de me ka ne se ono na okuta ne sika okay se adwuma no so afa Nigeria fo nko Ghana fo ka ho na se Ghana fo so bi ti brofo eno na o ma director bi twa no director Frank Fifi Gaben e ko frɛ
mata ankoma se omu ba be ye adwuma bi so what is our story na Emma mata so keka nsem bi a one that afifi gabe nkoa na edi nkomo nti owie na edi so ka gu kwadwo asum se girl my friend no say work out see your story bi wo ha na ade nti on there ene ma kwadwo so kokọ life on so kokọ bo na adwen a sa tawantawa no kokọ baaye no ohu de ba che edi Ghana fo no bi ka ho ti bia maybe feel say na adwen ya de say bia o amia me de mu fufu bi krampo na me hi mu krampo no o mu bu me animtia Abio na say no no go ale twese so what na wi ase no se ni nye ni pa ba akofo na etwa o benku nsa we edoso ebi etwa mi okay enti wono na nya ni sika o bi kwadwo na me ye na adwuma kire me nya bere nko enti wonya ni sika no so kofa Nigeria ni di na ka ho no obeka brofo Ghana fo so obefro mu so bebi de te brofo onu kwadwo ante brofo me so me ante brofo papa ameka ka me brofo akese nya me di amame a wa chiro buku ameka me brofo akese enti so no wakofa na nkrofo a me ni so bi ma ne ha no mata ankoma no kro ka so ma wonya yi onu ni wa different person ko onso tibrofo obetimi aye na ye so aye ntibrofo papa to so no kwadwo no so yesu yetimi ya ade ne kama enti so wakofa ni papa so so te ya ne from Nigeria also beko oh ade ne fani no timi meti ya no obi from se metwesi ni wa abrochi a menko obi a pe ba bia konti Nigeria no wakofa na ba enya bone Ghana fo ka ho enya bone ono na onya ni sika na wakofa ye ti akire meti ntokwa bebre mi ankasa me sheda nkontokwa ewosi me midi hia me wom wa frɛ madwuma no na yaka sikasɛm na magye na so me de me pa wase nya me de ma me edi akoye na so akoye ne nipa ahwe anase ato Nasa wo de ofo aso se ana oni kwadwo ya adwen se na adwuma no wo ye na nya na adwuma enti akyenkyena atwan se wo se on frag se de sinifo ni bi ni nipa no mu bi ka omuti radio station TV station timinya bre 30 minutes e discuss story kwadwo kan sa ho se wono ne de Nigeria fo aba omu twa na se nya kwadwo kwa na di kan o de Nigeria fo aba kurumu a wahu se yesu enkrofo bi no omo nka omutimi kwa Nigeria o wahu enti se omutimi kwa no mo susu timi ba ha media nkanya bone ma me se wanfa Nigeria fo nko a na Ghana fo ni bi susu fra ni nyina aye adwuma o le kura ni sika me metwi we se ho manso se kwadwo amfra mi se me nya da aje kora nya na adwuma ni mi shira se kari why you wadwe se woni be na so wo fra me no na me wadwuma foforo so amapase is that a hot cake no odo ho na bra ya bra sa na yenya ukrai is odo ho ntokwa bi ani ho odi oda sori abompa ye se kwadwo amfra wa kwabena be fra wow kwabena amfra wa kwaku be fra adwuma na nyame aye ne kakraka na di obefro kra no mo sika kra na ede chot ya se enti mi twa YouTube ibi Kali Papa TV se man fra obi a e wo so okonto kwa de so obi so mfra mi obi so ne me ye adwuma empai papa ne hia enkwa eni ahotre eni adwuma de mi be fra eni ne hia enti wo mo ma ne nye den na ne so kwa ankoye ntokwa okura ne sika do paso ofre okura ne sika de opese ofre no na obefre no ya ne Mama Kali na iguso twetwe enkomo no